nana Baffuor Kumakum Sereko Ayerekwa ene ne di ehiem ne bedi nkomo enti enche kra na mo fide ne na ha ye ba be bon komo na yeti na bakosem baby e wo no na wofo da bia me kasa atayi ni awofo won be twisi ne bibi ni atayi menim kra menim no na abo obra yi a no bia no twitwiru sanso sa bon peko kwaye no no de watwitwiri sie ene na bedi nkomo na bra bomu baby otenaye say yokopi America suku okwe na teacher for the classmate ne ma me ni nuanom na bra ba wabo nyina no na yenhwe so de e de amanchiri ma no na timi aye kama Akuma Radio 97.1. No crepe pempani se obra any warawa bo. Nia wuye bia no fashe otrimu se nia o record u book as a wo kire u book. Enti nia wuye biara no na se be odi adwen ato ho no adwen ho mienu enu twemu a fashe otrimu se o kire bi ye bua ni nkompo kohwe achi a ye bi sasa brabo aboy no ese fata enhwe so die eno ne se wohwe na wabrabo se fata na udin kura ni ade wafre na yemfa metena na ka wabrabo na yemu wabrabo ho konta emfa ma anapai nana Baffuor Kumakum Sereko Ayerekwa ena ne bedi kita ho nana anapai onkwa so yana yemo achi ya me de na mpom ti sei nyame adom ene mo paibo OHIA de nyakopase nana hembrantie pa o Huni say him branty and so na yo ti wanimu edi frishia edusia and so. You don't mean it. Yes. 67 years. Almost 70 years. Yeah. That was a secret. To me who say me de to me my brother ho dia na ayemuye eni se obeyi metum maka ofimu se ne be ya wonwe obi ho adwen boni na obeje imranti eni mabani obenya ahobrase ama woman bribia no kase fi omanfo ano no na yenhira enti onkita hodie wanamotuo ene watremu bo ene wadwen nyina ye se ne woka no obedwen papa na papa nso edi wachi ana ne ho feye that's it yo nana yenhwe ni sei woje pinie se uni bedi kita ho na maka abrabo na yenhwe so dia ma AKUAPEMFO ene omewa chichiri benchi a wo mutie yen sanse esu ni futufo a obitu ne Baffuor na de bia to okotodwem ene ne wiase ne kon mabu na ntetie ma abrabo mu nsem amfa yenhwe so die na senya sasama kan na sesie anwensem anwen na mafa bia mo ne bra na ankoye yeda se so age pini ne dikan ana yekas na Baffuor Kumakum Sereko Ayerekwa nana wadaroma one hwana weni mesrewo yo se yeka Baffuor no ye achimfo agina hyede yeka Baffuor no ye hanan kan din no achimfo ewo Baffuor omo obema omo
ni edidi so a kosi se ebedu mpanyimu ya bodi kese yo chere bibi yo se ya kase Baffuor a se bia krobi ehene no odi kan ye Baffuor ewo mu na ochehene ene ne mpanyifo tena se no mo hwe ni dwuma odie ene na namontu a omutumi epagya no no abeye bema achemfo ahindie no ni AKUAPEMFO de no sa kraki tuwe bi dem eno nti no bi obi ye Baffuor ne ochina obehwe no ye bema na ya pagya no nti Baffuor ni bema no ne ade no eno nka din no ho eno ye abodin ye di fiwase be a wonan esisi no ni ama side din no nti midin lankasa ye Kumakum Sereko Ayerekwa tosumi no na midi kan ebeye abontedom hene ewo kugwa AKUAPEM beye mfishia aduonu nkroni na nuachi no minananom ekoto minana Ayerekwa ene minana ya akosa mokoto asase wo achimemu na eno ne ma achim adidie den so bae tinachesa achim OBOBOFODENSUA eye minananom nsase intino minananom koto nsase no ema AKUAPEMFO bebre nso eti wom ne wom kotenae na OBOBOFODENSUA asase no AKUAPEMFO de se mamponfo ho ena akropomfo ho ya na krobofo nso ewo ho nti omo tena mu no ebedu brebi na omo ekra no ekosro pa etre nti akodu baby no ena omo ye menana Ayerekwa no omo ye no dukro nti no dukro ni mu na niema ekoso a maybe sa na OBOBOFODENSUA no ewo odi say ebuakwa bosome anase ewo ayi odi say ebuakwa bosome ena ba ku edi say ayi oda kutuku ewo efamu he ewo ebuakwa ewo ye chibi pe eben lankese ya yesum chibi yo adaroma nti no bre koso no anom na edukrosem ne ahensem ne ehihye yie nti menu apanyi ba ko ebedi ade ebedi odikro no na ne breso no ena ye pagya nankese eko bema nankese abeye mahene nti nankese beye mahene no ena omo pagya OBOBOFODENSUA nso ye no ohene brebi atwam na ye odikro oba ohene na waba ohene nti no bre koso no OBOBOFODENSUA fo no omo bo homodin ye titikro eho animwe kese se kofodua no ne ade de nanso yenim se yesuso bunka kra da chi bia ba mfie num ne mfie nsia abremu no minim se OBOBOFODENSUA nkrofo be kwa akohwe ho onti no me bra no breso no na odame Ayerekwa odi kan ne breso no na omosan pagya nankase be ye nifa OBOBOFODENSUA be ye nifa hene nti sisi me na me ye OBOBOFODENSUA hene esanso ye nankase traditional area no omoni nifa hene yo piao na piao na ansana benya hini no wadaroma okosuku ni ade na private name no eye de way nia efe wo mu ni se na ye frame ya Sereko Ayerekwa na me mame ewo me na me mame wo mema na omo ewu kafra enti no me ni abaku we ansan ye be wo me no ena me mame ebisa se na esinemu brofo anything ena omo ka chense set esinemu brofo no ye set enti no ye frame set se wo mu se manfa nko school anko me homa bia so de na ya bodi ana mama de frame nti dom na frame set nti nipa bebre nche den ni midi set na ya frame wo mu se ni min krata so ti se ni amidi kan na so ni nipa dodo ni nim
akosi bra mede enyiye. Nana ye wo okugwa. Menka se ebi wo ha obehwe na obi fi okugwa anaso ofi akropon anaso ofi ebiru. Enso ne anwo ne wo. Tie wo he. Me kasaba ne anwo nipa no ho so si ni bo se ofi ha. Ba okọ obi man so a wetumi be bia ye wo no. Eho na eya wo free. Yo. Ye wo mi wo okugwa ya wo mi wo hospital kra ye wo mi wo fie. Esie mi fruma wo fie. Enti me ye okugwa ni po. Me shedan ye okugwa ni ba me ye okugwa ni. Oye enfie be ni. Me nim se me kam enfie nyina kire wo. O na kan nyina to dwa na ho ofe do. Ye wo mi 24th March 1955. Wow. Se ukra wanyi che Ghana ufiri go coast na see Ghana o. Na na ko school wo Mpotam ho. Me ko school, me ko day nursery wo Okugwa. School be. Okugwa Methodist day nursery no. Na me san ko Okugwa Dew primary school. Enti primary school mu ho no. Okugwa Dew ne on finfini ho sa no. Ne on finfini. Okay. Me ko primary school ho, me ko see class 3 ho. Enti class 3 ni mu no na me mame eko Kumase. Enti ye nyina san ko di Kumase. Me ko primary school no kakra ewo Kumase. SDA primary it was South Central. Enti no also me ko do class 5 na me fi ho ko kwawu. So abre na papa ho kwawu. Nti me fi hoko kwa price Methodist primary. Wow. And passing chen hwa no. Yeah. Yo ti tell okay there. We didn't come. You didn't come. Na me papa no teacher ni. Nti no ye transfer ni fi price ko Bepon. Ti me san ko to aso Bepon. Nti Bepon mo tena Bepon ana mo tena kro ni mu. Ye tena Bepon. Bepon fa hene. I check a crana Bepon rabbit pompa na ye wo sadisco no fie na esro. Identical esro sa no. Identical sro. Yeah, intino meko classes wo eko form 1 wo. Na form 1 ni mu no ye breso no na wo ye common trans na unya 220 na wa pass. The form 1 na me yakora no mo mikonya 240. Nti na je se me wo scholarship kura metimi dia ko school. Na so sabre na me papa say ohun se me nyi nti man to me anko secondary school no. Form 2 na me San City common trans. And also me pass here no more na me marks na nkosro to say form 1 no. Yeah. But I no more na de me ko school no. Nti no me fi school ase ewo Nungwa secondary school. Nsek. Yeah. Enti no me ko Nungwa secondary school 1 year and me feel ho ko for the tech. My mama. Na me papa pese me technician tino me ko ba me ko we school ho technical institute. Wow. Na o kan nyina no ne nidie sana ne nidie ma no. O papa on hwan na ama me ne hwan. Bo ho no na ye fe ento aso. Me mama ye friend no Florence Ayerekwa Amoabia. O who gas say? Me mama aka bebe mfie nsini. Kafra. Ena me papa de Asante Boatin. Asante Boatin na dodo na ata friend no na Nasre Kwansa. Nti no ono so de no ye de no ni ye de no to no oyo hene na Nasre Kwansa. Me papa ne ma me fie buri. Ena ne papa fi Abetifi. Wow. Yeah. Nti me papa any Asante Boatin, Emmanuel Godfred Asante Boatin. Boatin de ye dia ye ko fu edia. Yeah. And me mama so de Florence Ayerekwa Amoabia. Ono frɛ Okugwa. Ono fie Okugwa. Okay. Yen to aso na ebra okoho technical no. Enti yeah, me ko wie school ho technical. Na me wie school no no kra ewo niema mu ni say me papa mfie dodo a me die nyina me tena me papa nchen mfie miensa. I class 6 form 1 and form 2. Na chere say
Se kasi ye kan pefe ya na papa hwe me mfie miensa. Nya kan nyina na ye maame no. Enti no maame no so na ne ma doso. My sisters no so omo papa so wan sheda antinani ewo mo ho. Enti na chese maame no breye pa. Enti me metiwe me maame me we okugwa no me ko school pon a me maame no ye tight. E man crofo betu. Ma ton tight pen. Me ko Kumasi no na maame eton punam ne ade me pon school a me be twitwa punam bi ekoton. The question. The question. Enti na me yakore ni nyina na me maame mu ye mmobo adwuma oyewe ti na me tare me maame ho ye pa bibi oye bia so ne mu pese me hu se me maame kura ama bucket so no makoje afini sem na ya enti no ebe ma me ni me maame do no no be heading because na me sheda ni papa enti no me wie hotel no ena me imagine say that be me fear brabo na se fear brabo me kasi me to aso akosku bia na akoche na ma me nko a ne ade ti me fear brabo na maboa na mana hwe koda enti wudo ni kire enti me di mani kire Nigeria alata ya me ko kakra oko ni cha na se wo Abeokuta me tna Lagos kran so bia me ko tran na nye asem keto ho bia no odin e fro ho ajangule o na me ko tran no enti no ho de manche bia sa na me ho na me ne nkrofo bi din kita ho enti no mrantie akwantu ba o bia na de ni kire ho nti ebe ba se minya se metu kwan ko Australia nti no Australia no so no ni kwan obefa so akoro na se misamba Burkina Faso ho na kwan na beda nti mi fi Nigeria ba Ghana kakra ena me ko Burkina Faso ho nti mi ko prepare na nyame adom mitumi nya ko Australia ho me ko transit ni be se 7 months na sensembi se ye yesan de nyina bae nti ye bae no na abrabo no se ye kokko yenim nti ne meni GMPC ko ye adwuma kakra ko ye adwuma wo Asteri oil rig so e wo Gabon enu achi misako Angola North Sea Pania ko ye adwuma kakra nti didi mo ami hu se da bi no nshed anya de a beboa me na matumi ahwe ma me no yeah nti no maybe register a company say no so maybe try we say obeti abribi na American promotion no na media me started no Suriname promotion because na me wo Suriname fo bi o fi Holland na o mo ne me kakra na enum na me nya emu abi fi nkrofo so if you America mem ntimi sisan din from Suriname promotion eba American promotion Suriname promotion na sechere Suriname Ghana promotion American promotion so ya America Ghana promotion na mo yeden travel and tour meni nana kwaku sapon adwuma kakra agogoma hene na odi nkrofo ba tourist isa nti eni wo mo nante kakra nti mi be hu nani so kakra nti mete media no na ekuso eno na efiase peja me kakra nti enu mu na nkrofo ko hene nkrofo fi outside ba me de wo mo ko tourist site no yeah ko medikan na ukugwa ntino konfa nothing odi no medikan de wo ko ha na me de wo makokuma se menhia museum no me de wo ko baby takra no ne ade ntino eno efiase epeja me kakra ntino ebegina ye no na yetumi ko give visa kura mankrofo na omako nti enumu no asam sambai Kofi kabedi me ho ayede akoji visa na anyeye skani nyina ahye na chese ye din Kofi sika no eno say no eno na be man nipa bebere ate American promotion because ebe ya asem e wo Ghana sabre no na radio stations in North Society no say te say na de an nka na wiase nyina beti beti anti no bra me ne
Sulenam for no a year jumna, almost the tourist buses I can see you know a buy. And in some year, then, Sano, Nancro for Obia advice here different. And then I saw visa, and I want to coin. Eh, Fancro Fosica. Into quite now, one time at moment. Yes, that was a good decision. Of course, me Jinema could say, in short, no, me tia ubiaka. Wow. And mammy Binyasum be. Bribia Obekwa, me mammy Butu Hobia, no bompire money, Bema Bakupa, Samatuno. Oh, Kafra. Entino, to meet you ubiaka. Intia di man agro celebration and 1999 until me apply me company and apply so me person me back celebration maybe Pennsylvania USA until na me say na me one crowdphobia so me ne woman a American promotion until me catch on am say oh and you be hwe na a baby until no agro 2000 na me nyame visa ne ade nyina na me koye na no kase mitimi se se onyankopon hira wa enye baby a obefa no nyame nsa wo so tumi kodu ho no na akoye se ye free country bia na obekasa me nko bi da na sabio nyame ni nipanim me kodu ho no brofo na omo mete brofo na so omo brofo na omo ka no kra mfa masom no nam she na mi jina ho a na e free Ghana me dem nim say Ghana mpanyifo bi akọ na e free na mo ukwa ye ma wa de to ko mu Ghana flag e boss obi a country de say that time no Ghana fo ankododo tina ewusiu ti ye twetwe ma be free me say ya ko Ghana di usi ho ye de say no kura ni nyame anim oye bema na nka hono se me wa yire dro bi anka ka o yire free ade ya mo keka nyina kura mente me koka de na me koka but o nyame bi be shame se no koka sa ni o e bi a o mo de na won te bi a o de o beti te ja me ko jina mike nim na me kan be short na o kan me kan efa Greek ho o kan say me say a chedi about me can say info ye ni ade no eno na etim nipa bebeleti say wo ye den wo kosoro ba fam ade san ese wodidi nti ese bia ma na adwen kose be bia aduan no fi na ye di no ye dwen ho na ye boa wo mo nti no agro celebration minim say ade a ho hia ye pa se ne be yom be boa ekuafo no mo so motumi agina wo na so kasa kakra me kan no nti me kasa wie no the way ansem boko so na me say ade ya fa ati masem ne me kan no moti ya na nti no ebe man krofo obia no de ne card breme me obi ne card no de be bebre asema o makanda dansa ne frame be gina man te bako Nyamkoka yi no bi ade ne card breme tine obi ba no de ne card bro kra no a o kasa won ti ase no aso yo yes me kai say comedian Odi o se bro fun de won ti a okwa ada say no yes nia amfa wasum kra no asre no I don't know edidi di mo na ebre no so ya me bae enti mi nyan krofo a na omo ani gi say omo ne me be ye adwuma enti me ba Ghana na me friend krofo no de ba say me to kwa American no sound by me ko be mi no na me dwen se dabi say me be ye adwuma we na eno ankotintima na me di me mabro tiade na me nkotena ho na me nyankrata na me mefa me ma enko nti me ne me ma me susu say na mpese me na ma me mpese me fi ne ho ko na ni da so nyina na me se mama me fi ho so a ne me nkoyi ti me ne ka ma ne ti ase bompa e hira me na ja me koye bado nyame adom me koye be 3 years ye kra na
matimi anyame nkrata me be fa me masabe me ma be 9 na no manyi be fa mo nyina ekoe nti eno na ma abrochiri asetena no efiase afi be imuni 2000 I started calling. To be funny, said 2002. Then I'm a 2004, 2005 day. Na one Kolano, and you know, echo 2006. And Kolano about to me. Okay, you know, more who can a woman. Sabrina is in Kolana, and just what she'll be in Atentamo. Me bapenye sisi ya about 42 years. Wow. Na me go school mu no. Say no kremu. A man na hwe me school kakra. Esan say na ebi nhyeda ni fie. Nti me go school a ayana provision kra bi ni ho amedeko. Ba me fi school ba mo na me di bia ba fie. What di bia me bia ka di bia ba fie. Ba fie. Nti no ebe ma me ni Mayua ebe fine bebre na fe me was even form 1 kra no na me ye classes Emma wom me ni wom ehia ye classes chire wom ade no ade nti wo hwe baby ameka koya na je say ma na ma American school because we go school me time no notebook hardcover ye kra no ye kra man shede nkra bi de bia na me exercise book na bottom. I'm one sir. Me go school, me started secondary school, form 1, form 2 near the engine, and I'm in first school bag and go school that. Kafra. They be me exercise book nation. And so ebebano, you can't feel a chiria. Na ma you can't feel anima na medical. Me did the science. My friend Joel Osman. Yeah. Until now, school for per masam. Yeah, classes maybe done me who teacher by force. Tu say ma de oh yeah bibi sa na omani ju ti be ma maybe school plan na ma wo be say ma be mi nsa na na yan call you so na wanya ho bi wo so wada roma ye ma wachi me ba cho pomo today ba cho nyame agama yo hade ye mo yedi ye be say na be hu nipa ko ye ne ka say ya o din bi ade friend na fa friend is obekai wa ayo ma ko bek na no ahuni bago ma anti o so wa anti won kan ye kanede no nte bek oh any teze be me yire mu bi sa me yire asia na me say what ya wa friend Mrs. Mercy Sereko Sereko na better half don't pay ni twetwo mutwo ne ona atiasi ahoma so na Mrs. wabai de ene ura be ma hofefo ohene hofefo ene oti anim ha onye eboni bi na asem nyina ne se wabobra ba na so ani ese fata se mabu no tie no na wonom hwe ne omde ne yenhwe so de na otimi ekokọ manim na enna mana natia no pe ukunu de na betimi akafa ukunu ho ni su ne ban ne boye kami kire ni entie bi eyo meko oyobi a nani den pa ope na so na ope youth say asam na always come I started na easy and so no that's it bibia onya kokoju at the time cause say you say asi ebeye you say ebeye the koye say you messy and so oka otumi nya kokoju na bibi ko no akoska be yes fine. They say, time of the question say, okay to them and say, hey, baby, let us see Kono. Misro or so messy, a daily ye. Obekwa America first. Me a odekoye I could go through and so okay no it to me them only to the now for the koye juma and they say okay na me say ebetumi abaso
nsi nyame adom obehu a na baso na ye fefefe enti na me de to ne din say big they say the dia o so na big nso eti me demu bibi dia obeka dia yen krashesem yen krashesem enkoa na de kana asem enso kanse a eti me demu se ampa na me friend so big na the same no ahini yen kwa wakodi and sana yakwa fire no kra no na ye ne wanwanpo so nyame adom watumi adi na bibi afọ kwaso fefefe enti na meka na se ne sere nyame se sana me ko tie no o ma na be mu obu ankofo bi e de na asem ba obu ano oni bi kura nkura hyese mo be ka che pa ko no na ne pa ko kwa na ni ache enti okwoso saa no hye kwafo nkrai obu ankofo se de nyese bi a we onchi obi a dasa wo ye no kura eno ana obenya omogo wo ye na bi a me bu afu a me se bi asa na se we ne muya no na se na mate so okeka e fa wo no o si o Mercy, anya hwie. Oni pa ko no onye nyame. Na me mu ano. Obehu ano abu ni pa me de me bu afu. Me bu afu no. Ono de o se me de na me mu ano. Na me tuni aye no. Na ya ma no. Me sire nyame se no tie no. E ma na tesa. E fiu abontinyo. Sena owo ni pa wo dono enya saa ni nya de soro ekuta na no onko so saa ni nya me so nko so enhira busua ni nyina ame adofo ni nyina okuma ready o nya me hira mu nyina Auntie Mercy yes yeda sene ensempa waka afọ kuru ho enne enhira wa hira no adanse dia wadie na say na omuka say behind every successful man there's a woman na say asesam or say there is a good woman enti we watch say we a good woman enti nana edawase etiefo dawase na beko no uri na ewura so ase me beka kire wa gina so na tie ewura exactly o gina so o nya botre kakra o problem kakra bekasa yo never too much ni ameka ni say na ye kan akosi na ode frey no say te se ni o kan ye no na medical candidate say enye sa na so odi machi a ekosi enne ya ye da so tiwe say ye ma bebre wa brochire ho o America ho nketo aka bi wa ha na medana se wono so ni ekoso nyina watumi ehu na okojina baby ya obetumi abodi mpa medana se yo Auntie Mercy anapa ye bedase yes yo mase yo so me da mase yo Auntie Mercy Mrs. Mercy Sereko Sereko nana ne ho kani ene wabedi adanse ma bi mu free na Nyankopon edo ma bedri na obeka ne se Ebenezer Onyankopon aye bebre anapa ye ne nana Baffuor Kumakum Sereko Ayerekwa ya oye ohene OBOBOFODENSUA achim onware AKUAPEMFO ohene ewo Ohio enene edi nkita ho ukona nkese traditional area so a onware ni fahene ma nankese manhene enti onene yensa akana enedi nkita ho nana yebe to aso na ansa yebe to aso no mamefa we entwam ansa Japan Construction and General Merchant anopai udru dawu Star Oil filling station opposite ho na obutu ya wodin kwei eno amadansi emremremra ya kono enen kwadan nyina esidan akwapem potam ha ya Japan adaroma Japan misa uku ye da se papa sanse ohwe enhia waya 5 inches 6 inches upe hollow blocks sand one quarry blocks nyina wadaroma ene wan hye me biaba abo ene nwia
truck bia wo pɛ ene nanan na da room bi sisi hɔ okwa na Japan se point wo do nim di kura point ne wo pɛ ne ebe so adwuma no wo pɛ Reno ana wo pɛ Kia Bongo China bucket double lazo single lazo 1.5 wo pɛ Boboya wo pɛ wheelbarrow baako wo pɛ be Sophie bakra de wo patch aba Japan bɛhwɛ na wa ma obi ensu ade be adwuma no so aye ready no ase tanka di wachi na wakoyi e de ama iron rods banding wires aye ready ni nyina ode aba enti eno an se obebo pini Japan na one na di nkita ho na ne matimi aye kama e de ama Japan ban so aba Easter bay we convention rally Jumadia wudi bia me pa chew obehia band Japan band ene ne yaje tuma ne ebo program on potema nyina Fraser 2447198114 na etwube mi sawuku ewo dawu Star Oil filling station na ene no ending kita ho Japan construction and general merchant ma ba ke be den edamase papa Dominion herbal powder and also aba ebo amanfo number 1 immune booster e Ghana na no immune booster for nyina question there be number 1 be ma wo enti wo hwe enyuma pa wo ya obi anya moja bro so BP asiche yade diabetes stroke awjojo e na achiri bremu don pay spinal cord ho bo hawa emie twitwa wansa che doctor an say what ase wo de wo so wanya yade na wo gitum ne mo ba na be no madroi na san akọ just na afa he konya be na wayi mi yade ne nyina afri ho obi a wontimi na insomnia ohia bi se obenom ebeboa papa yade bia woni padua no medi wonya bia ohia Dominion herbal powder ne ohia so benya nsuhie 250 ml enti opi ota no chemu mienu a na wo ye na dedida na wasa teaspoon ba kwagum na wanum a na fede obo no gbagbagba fa se kire ngum e fa mreke ngum eno a se wono ne saa kama anopa de obenum as wadidi anwumre wadidi wi abeda no na wabo Angels Dominion Herbal Center Aroma nkoko no butuo Fraser 543158195 and 0245588266 na enomu eninkita ho eninchiremu bia opebia tu a na afre number se boboye kofrodi afọ beko Gapsin Pharmacy the Light Pharmacy no Henana Herbal Mampon Edura Orchard Chemicals and for Snadu Chemicals Aburi Enkwasumdue House aya ebe Anglican so many na Giza Pharmacy na kind of cash drug lane hodi awokwa na dwaso no oye kra de bebro ho bomade akwajibi na ye kokoba ho ne se oye akwada uni emfiedu mienu ntwamu a enkonum bi emwa obatan o manufusu a mepacho lactating mother breastfeeding mother enyema ena oye OPEMFO ofofuru so a mepacho dure enkan chane so na ekopebi na ebetimi abo abebre nana yanto enkomo yiso yenhwe abrea ukwatina cruise afa nkode ekoye na afede emtimu sana na eme yeye kakawonsam kakra kire sarbe na osako Pennsylvania ho anase sarbe di oko ehina akoye me ko Ohio yo dinkomo enti no koran be kam nsa o sabio me obi a medical wo Ghana maton tight pen maton mpunam ne ade nyina pen de nya de ameye ni ha ewo abrochiro nti na me yire me ho eye adwuma isanse na ese mitumi hu se me mano dos nti ese mitumi bomodin na mitumi ye adwuma den kwara no so bebo ame omo eco school omo ye adwuma asisi ara mitumi kan hye nyame enu nyam se ma hwe nkwara wo university bi no ma your masters ne ade nyina wow enti no se ne tie bia na abrabo no onyame e de medu ba bia opese medu ana se ndu ye kura ba bia medu no mani so nti say 2008 ena AKUAPEMFO yewo Okusaka AKUAPEMFO yewo America ne wo mo Canada omo state bia ewo ne hene state bia na afi bia nso no eko ba bi odwura no eko state fufuro ti omo de betu mani me se nana ye pese
ubedi HENE ewo Ohio I say ni HENE Ohio nti I mean me bedu ha say nche bia but now Martin can make up almost microphone that be frame say be program be no person make kasa no ne ade nti no Martin can pa ti me say AKUAPEM ade de nya ade amepopomiti nti me gitum na omo ya mamre de mama so say omo HENE me wa hemfu bebre e shemase wo Ohio ho but me number o my HENE ane afibe ni 2008 yes. Na sarbe na wabedi OBOBOFODENSUA akonwa yi there be OBOBOFODENSUA akonwa me do yemfie mienu ani na na di nkomo pemsu free hobra nti bra wodi AKUAPEMFO e wo Ohio HENE no yeah nti no so me so mo ye first odura ye twae be ye ni so pa ama other states no bebre ni je ho ehun say amamre no itumi ekura ni ye e wa brochi memo so nti fi sabre na be sin e say me ne o ma na hihye so me ye AKUAPEM HENE wo Ohio na obaye no free 2008 obeka nyumadi ahodo bi a odi sisi wani so wo ho se bi a ngomesua omeni krata wa ha mehwe omo be wa jena na obeka se usu akonwa mi ye dwen ho se ne di kan nkrofo fi Ghana ba anomas trem ni ade din ti adwen ni bi ni se ye be third apartment na obi ba fufura etimi amana tra ho aye adwuma kosis bra ne ho be high no na magane kwa ko ba bi atra no say no ade a eboa na fe mutimi ye etimi ye enti mo ha na motoy say krom ho de ye kase obi atodan anya say wateni sika ato no bum mortgage down that's right enti tama opese ojemu no na wajemu amanira oye enti no egusu ho wonderful enti ye boaboa ni probably unwane nkwa Ohio ho mo hwe na nim sa na be say bada ho dia enti kwa me Kevin one de bebre awomo omo mpanyifo na wo ho dada ansa na omo de mbeye HENE no omo ye mpanyifo a omo ni dafam ye pa ye president me time no omo de see me no na ye president kra oyoba obone ho modern ye pa nti ye ho de yeguso e ho de e wosro yeguso pa Ohio nti uko US na obisa ahemfo a omo wo states na me sure say ye boni pa be me no me ensa din ya me din be pie wo mu bi nti no metumi say yeguso na e ho na chi no wo hwe AKUAPEM nso a ene wakwa AKUAPEMFO HENE Ohio unchin so na modern propose kakra ba ye nyama bebre ama AKUAPEM obeka bi ni say brebi ye tutu ye nsase kra ebre mampon hospital ya be ma tetekwashi ya be home da na even AKUAPEM HENE wu ye kra no ye san esuma e ma ombe boy ya ye enye kro bako na ye boa woma na mampoma woma tutua say obi a de wasamba na ehwe na no need immediate attention na ya hwe no tie nkakra nye buma ebetumi aye de bank kra na musom de abeso asene na yenhwe bra 28 na eba say 2022 enti tambe na asa ba fie ana obako me bako afibia me bako say media bonti dom HENE we okuga fie edu no knoni 29 years wow enti fena me kodi ade wo OBOBOFODENSUA fena say me hwe na me hande abonti dom no over ma nkora bi na so etom free eto aso gunhihye so enche bia no nyame ya adoma eno so ye de besi be na chese ama manya kwan afi ha akohwe me nkrofo mo wo OBOBOFODENSUA no because OBOBOFODENSUA no da me koma so papa da me koma so yeah because ye wo me ma me wo OBOBOFODENSUA ye hwe se na no da na me free adukromo ba mu se na chinye si so a na edom di wachi e wa kugwa na mo fita na so ma me mfoni bi dada
na yewa na emia ma nsi dia na mehwe nim na mu se na yewa na mo ni kire he no kra wo me say me ne me ma me nyina ye 24th March nti me ma me ti ase na me ne no na edi birthday bom nti fibra me ma me ekemu no be fiansi ni no na me di birthday krada na nla kra nla no ya yam din nti no me hwenso a echedodo nti me ye me ma me nla no ye ko onveli ye ko da me ma me nla na di ko pa ho ntoma ene na wo opposite filling station no ye chinchinche bi esi ho no yo abrewada ase yo ne abrewada ase tina ena na mo ko ho no yo oye enti OBOBOFODENSUA akonwa no esi dan na eno so bam ne ba mu se te se na me fi ase kan no me na nanom na koto ho asase no nti no omo no mo transfer akosi se me na ebeye odi kro na edidi mu anti kro no de ayi se me na nanom de odi prekope enti se mo do so obusu ne da na omo pa wa no so ehun asem se na manso wo ho eye sei manso ni ho apepre kakra bi eba ho pre na me memu no enti no apepre ni mu na abusanfo no se ade na dia odi asomdwe ho no kodi a apepre nyina to betwa timpanyifo no de betu manim se wona na ade wanhwe ye beyira wonso na obia ni dawanim nti no se obeduma kosomu amanya so me de bia no se bibia be ede nkran ko bebe bia de mentoto na se nti me prince wo ma ho ena ema me be mu tine ukede 2020 ya 2020 ya na obi abawura komo mu yenko ni yenko tie ne mra na yenhwe wadaroma ye mo achi anopai yeah empo mte sei amena dumu na we nakopon dum ye go suti ase nana enene ye ne dikita ho asem ni nyina ne se na brabo so ani se mabunu etie na oye ne hwesode na otimbo komanim ene wona na wofini bia wadaroma nananum dia ne tanum ni fini mo odin bia gwa na asem bia ka obeka wadaroma bo hedana be hu a emodi ansa. All right, me that was see. And the nanas. Oh yeah, me cousin, your friend Roland. Thank you very much. Alefa Roland Ayerekwa ena yensaka no hanana ne cousin. Abani Roland. Yes, sir. Ya da se ye frɛ na waje yenso. Na na hunu prekope wadaroma. Right. Nana eye wo cousin. Unua prekope. Edie na wonim fa nana ho. Kana na ho asem kakra kyerɛ. Okay. But so mekano twini brofo. Fafra ensro. Yes, sir. You Nana have a lot to say about him. He's a big brother who has been very responsible to we the youth in terms of the future, talking about jobs, talking about education, and a whole lot. Aside that, he's a very kind man. Every venture you want to encounter, he would make sure he gives you directives, and he is very caring. I mean, there is no week that passes, whether he's in Ghana or abroad. And if we don't hear, I don't call him, he will definitely call to check on me and each and everybody in the family. Yeah, and so promising. And I pray for long life for him so that the youth can emulate him. He's a very peaceful person. He doesn't fight. Even when you are angry with somebody, who would always cool you down. When you are in any challenge, whether he's abroad or in Ghana, he would make sure he get the people who can intervene for you to be free. And a whole lot to say about Nana. Maximum salute to him.
Wakasa ama wabone nyina tofa Roland wa kana brofo ye chechire mu a na nade ompetokwa bebia wo krum ha Ghana ha obefrɛ almost every week bi obefrɛ we say oni abusuafo wote oyobi a opasumdwe openi pankankro oyado ye ne ade wakana nyina abom anopai yen se brekra breninti e ba na nanso no wakasa bia na wo asem bia obeka na na ka Roland Nyame ka kyerɛ no sɛ ɔyɛ obi a ɔno nso n'ani ɛdin paa sɛ nnwuma a ɛdeda da n'ani nso no nyame ka kyerɛ no sɛ tɔ da bi a na challenges bebree bɛtumi aba nipa abrabɔ mu but ɛba wɔ abrabɔ mu a ɛsɛ ne ɛba wo tirim a no sɛ nyame na ahyehyɛ nsa ɛsɛ woforo saa bepɔ no sane na afei wɔtoa w'adwumayɛ so enti nyame ka kyerɛ no sɛ sɛnea ɔde ntoboaseɛ nyamesom ayɛ ne nnwuma bɛsi nnɛ no ɔyɛ contractor kɛseɛ a nnwuma ɔyɛ no ɛni soso nti wo nnwuma ani soso saa no a ɛdɛn a ɔbɔnsam bɛbɛ mu nkurɔfoɔ mpɛ sɛ wobɛtumi akɔ w'anim ne adeɛ wade wanya abotrɛ na ɔde adwumaden baabi a ɔwɔ abɛdu no nyame mfa ne ntoa so na nyame nya ne kɛseɛ Roland. Thank you so much, Nana. Amen. I'm so grateful. Okay, we are also so grateful for your time. Thank you very much. God bless you. Bless you too, my brother. Anapai Nana ena Nini Roland Edinkita ho. Anapai yeka use mini kwaseda di enemy here on the 10th of April. What is for us for be a ben one ultimate room, unwadanse phobia, ultimate cubeno. Now, Nanaka, San say, Yesu won't carry the dano, a bank, a year 15th of April, a year fear their bay in our tree, and I said, then our tree, and I'm Lucas and our tree, pepe, and he say the enemy, a special talk or cassas from Kokra, Yabema, and the Alpha Yesu won say ye buy na faso die free mo aba and that's why wo ne nyina na ebe no kasa sonko e wo ho dance for asafo bia ben wo mu kwasie da edi yanimi ochinachi na ni fie da ye na awotwe no mfanse me kasa Easter Friday no no sa Good Friday no na no so ye de nkai di da no enso so ebe hye so enti ba bia ben wo bia no wo kropon a kwa besku achiri ha ya bisakisiru dan ne ho fa bisakisiru dan ne ho achiri ho a na wabo awura ho anwumre no sia oka benya bi na watie na wabomodin akotie bi na efie da so eye next week no so wabomodin abo awura ho bomodin na ekohwe sene esi ye ne masifa ho ne kotie okasa no so bi ebebo papa ama Yesu wo no ni die safata odi ama mfaso die wo ho no nso watimi atoto niema na wakwan ye na wanya bi wodas fo bi abopri no na ono bedi nkomo ne mmoa bi a wohia no ode aboa nana yemra ha OBOBOFODENSUA akonwa yi wonsa kan yi kro no waka se kra brumne ka se promising titi kro de na so gusua etoto niema se the next 2 3 4 years ne de obefrɛ no na ebikra ye ne district na eze ekwe nana kamika krafka konwa no mpani ene pani so boa woman saka ye niema uni ha no hwe wachinum na ka honsem kakra mienwe te fibra mebra ne wu ye akonwa ne beda ho no na ye man krado wa hwe kru no so ye eden de nkrofo o hwe bibi so a ebe ye nkrofo se bia o hwe fie akira eso sane ete na oben ho so hwe a eso sane ete but wabo modin ahwe kru no so akosibra me so maba menino beto aso no asomdwe wo krom ho ade ba kwa na me ba na me hu se ha dwen kakra wo krom ho se wo telephone ye fro kra ma no ne ade that britia mu no me ni MTN for abedi nkoma kosisese no ma ko select baby a omode omamas ekosi na yenkomodie wo kasafidie so no atumi akonkan nti eno yade edikan a onyame adom yensa yaka no achi no maye ne se
krono yɛmpɛ sɛ ɛbɛyɛ sɛ tete kura obiara si dan bɔ baabi a ɔpɛ no nti yɛne ne mpanyinfoɔ no ahyia yɛgu so asɛ yɛbɛtumi ama surveyors aba na ɔma bɛyɛ layout no wɔ kuro no mu sɛnea ɛbɛyɛ a obi kɔsi dan na obi kɔtɔ asase a ɛnkɔfa ma nso sɛm ne adeɛ mma nti ɛno no no a yɛde fi aseɛ no menim sɛ nyame adom yɛbɛtumi ahyehyɛ nneɛma yie ɛno sɛ no maka to hɔ sɛ nipa ɛdi kan bɛyɛ ɔha the first 100 people a ɔmo bɛba no yɛbɛma wɔn asase free na ɔmo de asi ɔmo dan na mu ɔba yɛbɛhwɛ ɛdan ko a wɔbɛsi ɛne nea wɔde bɛyɛ ne akyerɛ baabi a yɛde asase no bɛma wo ɛwɔ bɔbɔfodensua hɔ na nkwadaa so ne mmea ho asɛm te sɛn nokora ne nyame anim kuro no ɛwɔ mu sɛ ɛsua na yɛtete kuro deɛ nanso schools wɔ hɔ nsɔre bɛyɛ sɛ last year mekɔ watch night wɔ hɔ me visit nsɔre ne nyinaa na nsɔre bɛyɛ sɛ nkɔn koraa na ɛwɔ kurom hɔ nti no nyamesuro wɔ kurom hɔ ɛdi kan me baeɛ na mehu sɛ nkwadaa no koraa bɔ mo ho mmɔden a ɔmo to nnwom ne ade a sese nsoroma akwadaa koraa yɛfrɛ no akwadaa ketewa yɛfrɛ no sample Francisca akwadaa ketewa no sɛ no ofi me band no ɛwɔ OBOBOFODENSUA hɔ nti menim sɛ nneɛma ɛkɔ yie ɛwɔ saa nkwadaa sɛm ne ade na ɔmo nyɛ basabasa ɛhɔ nkwadaa no nyɛ basabasa mmaa ɛwɔ kurom hɔ nyinaa ɛpɛ adwuma ɔmo nyinaa bɔ ɔmo ho mmɔden nti nsoroma akwadaa kura ama mani agye sɛ ɛsɛ metumi yɛ bibi ɛma nkwadaa no medical atɔ band ama wɔn a ɔmo de sua anwom to no brass band ne ade no nyɛ live band wow yeah nti no ɔmo gu so paa wow nana wo nsɛde hu bi sɛ dama bia wobɛhwɛ sɛ nkɔda ne bɛbɔ world cup kyɛ sɛ ɔde firi ha na ɔde kɔ in terms of developing sports me wani nsɛde hu paa me ba baako no ɔwɔ US wɔ sisi a na AKUAPEMFO ha obiara nim no ɔbɔ yie papa ɛdin a na ɔmo ta different no yɛ Jess B no ɔbɔ yie paa but ɔkɔdu hɔ no American te sɛ Europe Europe deɛ ɔkɔ a unim bɔ nko ara no a yɛbɛ American deɛ gye sɛ wahyɛ da akɔ school nti no wankɔkɔ school na no baabi a ɔntumi mbɔ no ma wotwitwa nneɛma so wɔ hɔ wotwitwa nneɛma so wɔ hɔ but ne nuanom nketewa no ɔmo gu so paa me ba baako Asante Boatin a mede ne to me papa ɔno sɛ ɔbɔ American football sisi ogu so de ne a nti no menim sɛ OBOBOFODENSUA kuro no mu nankasa no yɛwɔ soccer players a ɔmo bɔ ɔmo ho mmɔden nti last year koraa me kɔhyɛ ɔmo koraa kɔma ɔmo jersey ne football no ne adeɛ mɛkɔ so ama m'ani akɔ ɔmo ho sɛ yɛhwɛ na Onyankopɔn ɛboa obi nso a na kyɛ sɛ aka yɛ nyinaa nana bra na unyi no obi sɛ misasa na ni die edema mpanimfo ahobrase hwempu na mu a wotɔn sukuufo kra betwetwe wo betu din nom ne ade na saa bra ne saa bra wo de toto ho a ɛte sɛ bibia ne ho ha me wo saa ne man na me da bia me kasa kyerɛ nkrofo sɛ ne ho ma me wo ɛyɛ ana papa wo ɛyɛ no isan sɛ Brana Joseph carpenter ni ɔyɛ adwuma na Yesu ba ne na onyame ahyira ne nyina akyi no na ɔkɔ ne papa adwuma mu kɔboa no enti nse wo maame ɛwɔ adwuma bi yɛ na sa ho kyerɛ ne ade wɔ hɔ a ɛntena se mfa wo nsa nhyɛ wo dɛm refam ɛsɛ wo boa wo maame ne atie bia ɛsan sɛ me yɛ proud sɛ me ton nam me ka kyerɛ nkrofo ɛnyɛ maniwu baby wodru na wo ko ne hia nya baby a wo firi no that's right enti no sa bre na me ton na mo wo Kumasi me kai ye pa sɛ me namfo a me no mo wo school no ɔmo abusuafo sɛ ɔmo ma me no ne ade ɔmo kra ne tɔ me nam me hyehyɛ nam no asɛnea nkrofo bɛfa ɔmo hyehyɛ no me de no yɛ less but ɛno nso ne yɛtɔ
ɛyɛ nkrɔfoɔ fɛ sɛ bɛma me so adeɛ na me tɔn ne adeɛ nti me pon school a metumi kɔtɔn na mapampa bɛyɛ sɛ miɛnsa ansa na adeɛ asa wow nhyehyɛ kɔ ɛnkyɛ biara no maba no asa bɛhyɛ foforɔ ɛtɔ da bibira me ma metumi ka sɛ da bi wabrɛ san nti no na me to wudin bi da bi ɔmo ntumi di na ɔmo ani gye me ho school deɛ wokɔ school mu deɛ yɛbɛtumi afrɛfrɛ odin biara ne adeɛ but ɔmo nyinaa koraa no edu baabi na schoolfoɔ no bi wɔ hɔ mutumi bisa me sɛ nana yɛbɛtumi abɛgye na mo no bi akɔtɔn ana nti no manya big challenge bi a wɔ saa adeɛ no wow nana yɛnhwɛ nneɛma kakra nkrɔfoɔ de ama no wɔ ha Akuado bia Jasmine also hininie nana oma fans and a real OJ was godfather the Kwape Messiah di wo hene real OJ na di we ebae Akuado bia krona also Baffuor nie Akuado man nana fans ba and ya atase nana you're too much ya ata was more fire Richard ohene antwi ohene onkwaso na Aaron kwasidadi God bless you of fire. No so na so God bless you of fire. Eno ne ensem kakra man for the abase yen kan na yemfa ema. Nso betimi akọ Facebook no akọ here Command Radio 97.1, YouTube Command Radio 97.1 na odo onsem agu ne aka manana. Studio line is 0270191971 and 0551667755. No so ode onsem fawa ya beken kan na ya di amount ope bia radio kakrakai ewa Barimachum Hene Memorial House Akufu Road Amanfo ene Parliament Sport ene dia ne mohwe pese bo ne ma da roman we ya soro pesu preach store anasa adwuma ko bi announcement bi na pesu ye hotels schools pubs just adwuma bia ye restaurant ne opese ye hu da roman bia no enko ba bia for nature Command Radio ha na pani e wo package and dada form na yi bi di amount na oso adwuma no atimi akonkan kama e di amount na nema atimi aye kama nana yenya hoho na yebekọ na kokasa yebi abebeto enkomo ne so na meka o se okasa titru wejira bible so obema no tire no eye eti asam ne ye panda so ye papa hene ebenya no nti sa okasa yi ne a yebe mo yehodans for kingdom ho bia hene asa bi ye ben wo no obowura mu akropon anopa 9:30 kwase de anim April 10 na obowura ho na woni mpani akotna ase na watie bi na ubewie no ubehunu se sa okasa ya ye mai ne a ebekire aforebo a Yesu eboma ye no ne a bema enisuade hunu ene niema hodo aye papa ewo mu no ne pe wo mu no ebetimi adaadi ebebo papa amenye ndaso ama ya brabo ene daachi enti hyene so sekwasi dai eye anopa no nkro apa mu e kingdom ho ena kwasi da di ho no ena na kwasi da be eye 15th no de eno ye Yesu kai Yesu enkai dida no eno no de eye nwumre no sia from bra OHIA akoto no na odo ho ahyem bi yenkwa homa yesu na anya ho wa ha opani ya mo acha no pai Yejo. Nempomo today. Nami adom. Yo. Ene odaroma yeda sese waje penie ese oni ebedi kita ho. Eye nana ena yesaka nene ye no edi kita ho. Baffuor Kumakum Sereko Ayerekwa. Nana OBOBOFODENSUA HENE. Ena nana nye boni bi na brabo so ani se omanfo betie bi na wodi bi ato mutrim wodi bi ayehwe so de na mo so atimi akwa manim na omabrabo asafata bi enti wo edin bi aka na ebetimi atia kan mo wudin ka bibia na be kai wo na wahwese yewese na bi hade mo aye mental kakra so na betimi ahunu nipa kwa wakasa ya yo nana se me kai yeah, me cousin or Dr. Alote. Dr. Alote. Yo. Yes. Na hope. Na son also can you. Also can. Doctor. Yes, sir. Ana pa da se waje pene da de kita ho. Na neti hey. O kana brabo musem na wofo
ne suku okoye ene baby onne mua Serengam promotion American promotion na na mua na nei ya che natena ha na na dey be kan wasem na yinti e dey na onim fa na ho. Oh, Nana dey say my brother me na nyi bomu Nana ye obi a me maame echiba mienu ene Nana maame enti ye nkwara no na omuhia de bia na me ne Nana ye almost age group, very close age group, the same year group enti in fact oye minya and the see I need there because say oye me best brother, best friend, everything in one. Enti mene no there were a lot that we share together from my infancy till now. Enti my brother no, honestly I'm very happy for him. Yebeye no HENE OBOBOFODENSUA me one of the opinion leaders me came me proposal ni dimpa say Umbra because throughout our lifetime and we say changes be up by the life more wisdom be away nya any ishebia nyame de share no me feel say he has a lot to do for his people. So I was very happy say finally we all agreed as a family say Umbra be your HENE. Enti ono there honestly I know everything about him, and he knows everything about me. Eti ya mekani say wa brand who say ama nyame eyusu no. Enti me bompire manu say nyame hia no na on dom no na nani twade ho awo na nyama opeso yema obi man ene ebusuan no on koso nyame hia no on boano no mana hode no ntumi ye me na ye fanda se emanyame nkata bebre nsi ametiwe mi wo invigilation bi ame ye for my students e wo mi school ame rani wo Accra. Okay. Enti no ama menya misimelo Nana de menya call there I will have to come out briefly and tell him that I love him and tell him that nyame ordinary besi be ordinary dina besi no you say onyankopon de be wie na obewie na hindi no na nyama nyame de se nezuja ye yenso yo ho e beboa no ye de bibia ya ho de ne nyansa ne bibia beboa no e kaka me kan e fa ho. Doctor no pay yes obre ye beda se ka betim no nkoma kwachire so se ne obre hyehye etie no na utime dwe ho bi kakra de boa ye beda se ba asna beko no bia na wasem bi ono so beka kire o but hold on. Okay. Yeah, ni ameka ni se unua ekobokro no oba na wesi utrase. Na mo se ka se unua ye doctor. Ebe den wesi utrase, opese obi ehun se unua no. Nti ono nso no ye nkwara nyina no na onfa na disua eni agro. Kra. Na nso babi onyame de na besi se no o school fine o kire for pharmacy ho adwuma no ne ade. Ono so bone ho modern pa na mse nyamesuro nso woni mu akwai se nyamesuro de ewo emu faamu nti onyame nso nhira no na ne awahyehye wonanim bia no nyame emani nru ho na emoro so. Yo Nana so aka bibia kire wo doc. Thank you Nana. Yo any you better say Dr. Lote. Yo madam Asepa. Thank you very much. Yo. Okay, bye bye. Sabro Brena abono ndo apa minute mi ensa pepepe e wo fia Obra Akwantu dwumadie Baffuor Kumakum Sereko Ayerekwa ya otoso mienu kwa popo beka so otoso abien ene ne yesaka na ye ne dikitawi OBOBOFODENSUA HENE Obi Town wotwa ne chorus Obi Town ye wona kese entwada so anana ene ne nananom pania sa bono nifa hene e de ama nankese traditional area aman hene wo ho ya nana ede som no nana akrabra bo mu nsem odidi pa ha ko suku ni ade kopi America ene ade a dance so me de na oka na manitwate nso e omame so si so maame mu kuma se sansen treso ene ne potam ne ha wose maame fa sebe so ye kra na bese mi som sanse me hu se na obo no moden minni no ada etika ma ye twam a na akugwa edom di na chi
na sinyesini so nanso no hembrante be ni sene wo kan sene ja wokɔ no maame da so wɔse mfie sie ne so kɔɛ baabi ade abra no tuo no siesie ne kama na no nyam hye kɛse de ama maame no ne ɔno akasa na yɔnkofa na ɔmo ntɛm no nti mfie sie ni ɔmaame wo yɛ kra no na ontimi ntanso kɔ ni na wo dada ɔno ne maame do no emu pipa ɛne ne nana yɛnsa aka no wɔ ha ɛne ne bɔ nkɔmɔ yɛbɛtwa ɛho ne yɛde wo yɛ fam yɛba na yɛaba abɛtoa so. Ente nana enene ode ahobrase abone bra na ode abedru ha ene yesaka na yene bobo ho nkomo arabo de mpaniso bra na warabo ne obo nyina na manfo ehwe se usi ebo no efaye wa moni ya ene wala nana yamra yankoma twetwene so ente sesei na wabidi akonwe na wokɔ na waba sesei uduru kro no so a yɛtwe wo Ghana yɛtwe ha abontindomi kra de senya wekoma fa nto wale yese emu ba din ye pa sesei o challenge pa ene se yɛhu sɛ wo ja we no to kro no ne aburukyire hɔ de nyina ene unyuma ne ade okanya na wonka enwuma azei egu akwanmu ne bia na mo ne etwamu azade enua na Sereko enwuma sese de we na Ghana ha wa ha ana se aburukyire hɔ nso aburukyire hɔ de miana me ye majuma me ye robot technician yeah to the and so the be how ye nyame ya doma na edu ba bi na me pese me komani mu kakra ntino me koye frontline leadership University of Fairfield. Wow. And then also nyame adom meji abodin krata fefefe ntino atoda bia wo ye bibia na wo dwene a wo bafie so ode beba beboa o man nti no titu na ma me koye frontline leadership no but nyame adom manya hu sene tie no me so me ba leadership edin so wo gina ba bi hwa obeka say me anka metumi aye na ma wo be so ma edin nti unya hu nimdie kakra na wo so tumi de kyerɛkyerɛ emi sɛ eno ye mmoa ne bia ye ka sɛ obi bua obi a enye sika a wayi ama no sɛ fakoto bibi di nko na ye mmoa na mo tumi kyerɛkyerɛ na na ma wo betumi atu na na nkasa nso betumi ayi na ma ɛya na eno mo nso ɛyɛ krom ha no de me nhyɛ da me ye adwuma bia wo ha me ne nkrofo ɛwɔ nkita ho bebree asese a ma be nkrofo bi ba besra me abrofo bi ba besra me no ma be hwɛ niema bi a me de to wo monim nti omo ba na sɛ nyame adom sɛ bibi esi a eno na fe niema bi ebe fiase abamo esan sɛ youth no ehu hia me yie mehu ade bi a ɛya na ma many nji bebre ewo the way a nkrofo mpanyifo bi ede youth no efa so eya na mpanyifo no bebre ewre fi say youth no mo na da achen mo besi anam enti esese amamre ne kanko hu nhihye ne ade nyina esi etumi ma youth no hu esi ye no mo ye bibia bom no mo so mutumi sua ne ayeye no esan se ye mpanyifo na ya mfa youth no anhye ye ho ani yachi no mo ansua ya namo a ebe na dache no akoyeye niema nipa ewu bebre num ne ade fa ye adesua ya nsua ana se niema bi a ya nkyere mrante wa ne maba no ntimi de matumi ho asi wo se mrante wa ne maba de ade a mensa wo mu ho pa a obi ade na semba kwan a yebefa so yebetumi ede yakokan no meboa amen ede yakokan ayadwe papa na no ade ru sem maburu mpotam ha o swa ntwini aguru abomane adia swa apakane ade dodo na entimi ankonkan entini e wokan mo choro mamre ne amane no na mo dwo mo nkan kron so ne okan waka ne ye pa
na ochina bi akoda no so benya kodwa na odi a no say na sede say nkoda ye som no nso no obehwe so omo na beziye na omo abrabo atimi akonka na oya abrewa sene usika so ne yeye na enkrofo ba wonchen emwa ne ade obe foundation be ma abrewa yi be wo madwen mu amene enkrofo bi adwendwen ho bebre na me nua bako ewo American ho na ye sister Penyipa ono abrewa birthday na my sister Penyipa ono so trade was School of Languages but they said or pension munyina me pese ye ne wo munyina betena se na yesusu eno because my can't wo se ne be susu eno na e de aye bibi atumi de aboa school for bi ni ade nti e madwem na ye mfi bibi asesai ana pai asedamu ene ye wo na obekọ no wada roma ye bedi nkomo bi na ye wie no a ya hwe enkrofo bebre di bia sa bekeka ye nana Odomo Nimrod win was long life Nana and I don't live Nana and also Kofi keep going. Thank you very much. Okuman, please correct the spelling of Ohio. Okay, you need to check that one. I think I'm saying Ohio. No, please check. Let's see if there's any mishap. Let's get it corrected. We are really grateful for this one. And Nana is also the Abontudom HENE of Akugwa. Thank you. Yes. Abontudom HENE of Okugwa, Ohio. I think we got it right. Yes. Thank you very much. But I think this time, at them OHIO, Ohio. Thank you very much. And Nana Abontudom HENE, you Wadika Kawansem. Nana is the eye of the youth. We are proud to have you. Long live Nana Chris Apia Kubi and Odiwe Ebae. Nana K. Also, please, I am Nasika Odoi. I'm talking from Testimony Trust, but I've known Nana for years, and he's a very peaceful and a nice gentleman. Long live Baffuor and more grace to your union. Go higher. Nana K. Nediwe Bae. Nana Nasika Odoi. Theophilus Ahemfo say, before God the man, Nana Sereko Ayerekwa Kumakum Sereko Messiah and the people of Akugwa or AKUAPEMFO and Obi. That's OBOBOFODENSUA and short. When we were case, a lot of people tarnished Kumakum's name in the towns, said that he will not get close to him, or because when he get close to him, he will not slide back, but forward ever. God bless Kumakum and give him long life to continue his good work to the people. My name is Brad Tew, Akugwa Starboy, and one of Kumakum's bodyguards. Osomo yankwadano na sao yenyina nana kan ho asem ya o ka se bodo o ma me anwo we ka se bi o de onyo bi kunu onyo bi papa ana o de uni atenka wo mu ne nya ne pe wo mu sanses ododo ani sane o so takrache ododo en sane o so takrache enti e basa na mabu no ene omo aben wo no omo ni pasu ya wo ye also that's pa the beloved king. I really love this man for not because he's a king, but a good man and also right man for the youth. And here Theophilus I am for the way a please so de amawo also bet me ako Facebook na wakɔhwɛ na wode wano di sema to ho na kama na bibiati me kama enti okay nana say hwɛ sɛ anka yensa ebeka wadan for bi pa na nka wabekasa ya yensa anka no line moaye tinken saka no a kono so bedi ho enkomo pa wadaroma nana bamu hene okwapeni bamu hene nana kwame afari bampo nana kra won kra me ho nana adwa ahenkan Evelyn minua bia prekope me ne ko school me ne nyi bo mu atibie nana fara kwame afari bampo se ne papa prekope no me fa check ese ma na me chia ma no nana Sereko so ti ha na ke pese yesa be kan na waka bibia fa na ho bra woni mo no ene se usi na bo feku abesi ne no na line moye obi be na kan kire ma Rose so kan kire na na Roma ye trase be frɛ no na so tie kan bowram na ye ni nkita ho na nema entimi enye kama amanira nana kwame afare bampu kwapehene eba mo hene amanira be ma no nana no party kan ye mo wache wadanfo ne de
ɛwɔ ha yɛkeka nsɛm baako mmienu ɛfa no sɛ nana kwa mampo yɛ wada afo paa me nua unua koraa mate post no so na yɛ person kim sɛ onimu sɛn nkɔda bere mu ne usu ɛne baabi yakopɔ do abɛduri ɛne nwanwa na so line no ɛmmoae egu so toatoa saa line na yɛ sa bɛka ne ɛka wo sɛ ɔkasa tituru yɛ a ɛgyina bible so ɔbɛma no ɔse yɛ pɛnda so a ɛyɛ papa a ɛne ɛbɛnya no ɛnyɛ da so bia na ɛyɛ papa o obi tumi hyɛ ɔbɔ na ne tirim ne kuma mu so ɔka bia daadaa kɛkɛ ɛwɛ deɛ yɛ papa paa ɛsɛ yɛkɔkɔ tena ase na ansene bɛ nkaedie no yesu nkaedie no ɛno na nei ɔka sɛ na wɔtwe die anim no yɛyɛ kwasie dei on the 10th of April anɔpa no nkora pa mu pɛpɛɛpɛ ɛwɔ kingdom hɔ yɛ bɛn wɔ biara akuropɔn ne mpɔta mu deɛ yɛ kurom ha ɛyɛ no anɔpa 9:30 ɛwɔ akuropɔn kingdom hall of Jehovah's Witnesses ɛyɛ kwabesko n'akyi hɔ a fam sɛ kisi do dan ne ho a ɛbɛkɔ na kingdom hall fɛfɛɛfɛ si hɔ anuanom bɛgye wo fɛw so yɛama baabi atena na nso watumi atie ɔkasa titiri gyina bible so yi ebi ne na wɔtwe yɛ a ɛyɛ efiede edi anim no ɛne na wɔtwe no 15th of April ɛno deɛ na nkaedie no aduru hɔ nwumire no osia bere wi akɔtɔ no na wɔba pene yesu na yi saa afahyɛ kɛseɛ si hɔ ɔse monkɔ so ɛnyɛ eyi na momfa nkae me gyina luka kyɛde no mmienu kyekyɛ ma yɛ dunkron luka ɛyɛ luke 22:19 nti afahyɛ yɛmfa ni agori koraa aduru hɔ a na yɛkɔɛ de aka yesu wuo no na amandasoɔ ahodoɔ ayɛ a yɛwɔ no ɛne fa so deɛ ɛwɔ soɔ no na yɛn nyinaa tumi anya ɛwɔ saa nhyiamu no asɛ bɔbɔden afoɔ no kyerɛ hɔ na nso bɛyɛ nhyira na wanya nimdeɛ ɛne ndasoɔ a ɛsi pi ankasa ɔhɔ nana yɛsɔre so yi ɛnwom bɛɛ paa na wopɛ na yɛmmɔ ma wo na yɛgu so toato ahoma sɛ yɛbɛnya baako bi nansa na no na yɛfa nwom baako bi ɛmfa mu akɔyɛ ɛno so ahoma no ɛmmoa yɛ nana nwom bɛɛ na apɛ paa na made gye mmɔ ma wo ansa me ɛnwom bi ɛm sɛ Mavis Asante akranhyɛ wotie ɔse how far ma ho nyɛ ha baasa na no so yɛnsa ka obi wɔ ahoma no so yɛhwɛ sɛ yɛne bɛdi nkita ho na yɛbɔ ne tew ɛm sɛ wada roma mepaakyɛ wote me nka yo memɔ wakye nso yo nana ɛnɛ wɔ ha yi nana Kumakum Sereko Ayerekwa Baffuor ɛnɛ wɔ ha yi ɔnyɛ ɛbɔne bi nana brabɔ aso ani papa mɛnɛ yɛ celebrate no yɛ kana brabɔ ma na yɛ hwɛ so deɛ nana wo nana wo din bi a bɛtimi de afrɛ no amana ka bi kɔ nana kora sɛ gya mo wɔhunu nipa nana wɔhunu nipa ko nana so ɔgyina hunu ka bibi na na wɛs nana bɛka wo a ka bibi ma ɔdi ansa yo mate Kumakum yɛ mi nyapa yini dabi ana bɛka sɛ ka bibi bodin bi anaasɛ ahyɛnsoɛ bi ɔbɛhu nipa ko yɛpɛ sɛ yɛyɛ menta nana bɛhu nipa ko a kafiri bi anaa din bi aka nana bɛhu no sɛ yɛwa ne nana bɛhu a ɛnna nyɛ ɛyɛ mi na ɛnam yɛ fufu nti bɔbɔden asɛ wowie program na wɔba ne bi ɛyɛ me nua yɛfrɛ no ne din a nkurɔfoɔ ta nimpa yɛ abish ba ɔyɛ Francis ana ɔsɛ fufuo paa ɔde sisi so nana ba mene ne bɛba awɔda bɛsɛ bɛdi fufuo ɛnɛ mate yo ɔpɛne Francis sa anɔpɛ nana nua prɛko pɛ ne wo deɛ na wonim fa nana ho mu nkɔla prɛ mu munyi dena bɛtumi aka fa nana ho nana de meka sɛ mɛka no ho nsɛm ayɛ bebree na mu mɛbɔ no tɔfa because program no nya deɛm sɛ bɛware menim nana for a long time yɛsi so yɛkɔ akisi bɔ ne ade kyɛ sɛ yɛafa bɛ no biara akɔpem sɛ nyame adom kakrakra yɛde kɔkua abukyiri yɛsan de ba bɛtena yɛpɛ sɛ bɛtena Ghana for good na wabɔ ho mmɔden biara na nyame nkyade wɔawi yɛn afiri no bebree mu ayɛ sɛ yɛhu sɛ yɛn so Onyankopɔn ama yɛn so ara ama yɛ so yɛtumi nya bi ka kyerɛ mmɔfra yi di yɛn akyi nti nyame ne yɛde ase dama no nyame wɔka ne na moyɛ mmɔfra na mokɔ kisibɔ ne ade na ne suban te sɛn obi ɔpɛ ntɔkwa ɔyɛ keka
ne ngomafia na ho brase na tizei oh no ya ho brase oh no obe no ho ase na mum na ade e won so ya ne se na obobo na se ubon buga na opeso obro oh na do chia de buga so wo ne ogbo na gufe mo so wa sheda so peso upra no na fa ho nto na fa ho nto asa watwana se adwena ho bisa no we twana sheda wo so wa sheda so peso upra o ana de no so fa ho nto kra ade uchi ni se ube peso bisisi no ana ba ne bibia ompe yo na unim se na bepem nyakopo de bedu pepe so de na duru na wo hwe nim za oh yeah ebe sorry obia o yasibia no awoni misibia no nyo onipa oni sebe obia se nya gidi sebe ya ma nti nya ne ogidi se ebedu pepe so bia no yabo bo ka na yamo sa paka ne bo so no se bo bia Chelsea friend dem park ka se bia Wendy Park and say whatever very big park yeah you know they got to say be you why you see why you can pass it yo ene na opani yes e wo brebebre ye de besi na brebebre san no hia okoi de na peso ka chana na twato enkranche semben abasobo ben na wa de mano na yenya akwan na so ka bibi nkire wo yo me na mechanic kiti ya ne se na wa shele nko den tuki ye mo frasi a ye de bedi championship o ma sa gidino sa encouragement no enwoni wa kopem se be dai na kopam befe no na ma o mo onye olusu hubuda na me biso olusu ni subanet na nya wo bi a opa ba wo wiase nti onfa ntia so sa kope wiase ewi na kopam befe no ya ma ya ka tsena na ka chire woni yi mini abishi de obi se obi onimu yen ya onye obi a o ma ne ho so se bia okotena brochire oka ho ena medin kura ekosro oka ho na medin ekosro esan se me ko America no wo Germany enti no mene no bonkomo se nana sesi ubeye bibi ewofia ade a Ghana fo ani je ho yese ubenya cars bi egu ho de aye adwuma abo a wono de aye adwuma entity se ne amekan menue share me ma britie mu no sabre na nyese ye kan dia agro na ye wo cars grab se akono egu kwan so ta ono an to sabre na otoka fi Germany a good chance obeto America enti cars akono egu kwan so ekoba no na chese sabre na din no start ekosro na chese ni nyina nso gina menua abehia so nti ono nso no onye obi a uhia no sesi a no kase watena Germany all his life unye ni because on money hoso also ofufu ntu ya bra meko I wish but the one ya didn't mmere ya di atu fefe yo I wish adope be dase yo beso da ma sepa yo na the time ha to me ya for cookers ono so oti afufu ne omra no be dibi to ki o prisia na se esiwane simano na onu ado ne papa oba na ne be dibi kura se efe na onu anu kwa na afre wona man kwa na afre o se bi nta ba anya de na obedo ma se eye ma reception ka se mudi ya mu ga mo ga but ye dase agree dase pa abish Francis Issa ya oye nana enua enene ono so wabeka ni onim edefa nana eho ana no pai ete asedan kwa na yede ma enuanom ebeboa ye ema yede dwumadie ebaaye eti nana enyum no DJ ne fefa enyum no tum nana o fama na ebefa tum ema nana yenko yanim Mavis Asante nana nyum opepa o say how far
Mavis Asante, and it brings us to 26 minutes after 10. Mavis Asante saying, Yakupon, Ishrawa, Wohian permission, and ya, Opa, Manio de Precusanse, ya, Oshirano, Ayoda, Oshirano, and Anana, essay more, Nana, Unumini. But I mean, and we 7 there than a beat. The moon 7 there. Even there now, kind of. I say, Obin to me, near Yehua, Ishano in shed. I say, Croa, yes, we jatun swenia, Neden, no, send me a Neko Jemwa, Nasaba, and was say, Oyo Yakra or Wari, Ayo Ya, Ushano, or Buancrophonia, you knew and some come up, maybe Santi. Or say, Enti Sebeya and Camania or Denonia, or maybe so, and pa, ye and some, and you know, and some pa, and Shannon was I had tabo, I come up. What I remember, yes, sorry, sweet, Pennyphobia, who can any adophobia, and anonymous boy when you had it. Radio to swat the whole world, though, not say World Wide Web. A Facebook, never be a don't know how you phone you Jubadia Yedinti, oh, a Sembi, Cruncher Sembi, Coco Bobby, a district B, as a debut, what I remember, a kind of. Yo, asamba kwa meka chere ahemfu nyina ne se ye ni hene ewo nipa ekon ho anase nipa etreso ye di hene edi nipa anim na nipa di echi akyerɛkyerɛ yen ba bia yemfa se na yemfa benkum yemfa nipa nifa anase na yenyina ha se udi hene wo nipa so a omu jawa obeba bebofam nemo udidi wo manimu a omugya okura na woda so nam ho ntimi sre ahemfo nyina se mom yemfa odo endi hene tete sem na yese ohene ekotu obi aduro san se odi okosoro achen no ne ade no se ni nyina ba ye nkura sesem enti no ahindie no se odo ene edidi na we front man cheme we kura ba mu chine na min kura bi yes we na me de yensumi no emfa yen kohwe wankasa ahindie na ede ma no sebi si ede sumuna so hene kura ma wa wankasa somuye na polish no na emeye fe se na be yesumuna no so kura obi koso a ono abehun se sumuna papa na okoso no enti omunya ye matiu makao ne ade na yemfa odo eni hene enafe yufu no so ni ameka ne se omonka mo ho enhye mpanyifo ho esanse enye afutuo nyina nye bibia na yehu ogogo ebi wo ho a gise wo kan ho kopanyi ho ansa na obehu yemfa ho brase ne odo enye se mi wo bi chen mi wura nti no se mi mfa ne nya hwe da bi ye nyina nkambom na enye ye de nkambom no ekoye nim a eba mi yetumi akoye nim ti mi sre se mpanyi ni nkwara nyina ye nyina ye nkan ye ho mbom enye se manyi chen wo nti no mekasa amenka bi da bi mpanyifo no kra yedu ba bi na se ye ho ye kotodwom ye mra mom ye mfa ma mabunu no no monto aso ne entra wo machi ne endirect wo me do bi bia ase obia mfa ne ho manyankopon so na onkonkon anim Arapai ye beda sipa na ye yisen council of Reverend Boama ye san kono so na kono so abeso himrantie ohwe age ni dia ohwe body na mfam age ni ma but na na hwe ne ho ye na ye na dikita ho asi Arapai asidemu a na ye wo bansa na ye be kono messages no ebi aba Real Jill say so Obra Akwantu jumadini de no Obra Akwantu Obra Bomusem no abeka Baffuor Kumakum we are waiting for you Real J so mo twon den opeka crash na task on Real J you Nana Hansen Nana ma or say seen you Nana wow how you doing it's been a while Nana Hansen and also anyway bye Nana ama Mantibia was God bless my hero. Also the way about Stella Fianco Deborah. Good morning, Okuman. Good morning to you. Stella also promote today. And John Peter Nyako was a good morning chairman. John Peter, I don't pay poem today. I say I tell catch. I say who watch it. Muse Metro and then Petro and then kitchen is it? Petro muga na yento kana no mini na bezi mechi be nkonya kaka emasa. Yama kwa say obi etewoka na ne matimi kama. Sakes kai tucha na
ade Sakes Kai to chill highest. Boy, yeah. Professor Ade, let me reserve my comment. And I don't know at all. John Peter Adunyako said this is a big misinformation from AK this morning. You can do better. Hey, okay. Also was also. John Peter said was also pa. Obi say AK Sakes Kai to chill highest. AK agenda kum. Adafai me dey the Kofi Ansong Baffour so anisa. Process maybe be 4 lines and be 5 course. Producer say be 5 course. Be ana obi antimi answer any test. No person dey what they say test message call like asaba 0270191971 0551776655 and so betimi afre na and so yetimi eno edi nkita ho kama ama na fefe enti person ofre na nakasa ubona baso ebetimi no 0551667755 0551667755 and as those 27019191 yes sorry so anisa na enema timi akọ kama ede amai enti ye kam say 16th of April jumade chenche bi baso e wadu krom na e fa course wi pa e be ba eho na e be di nkomo wadar mo din ba bia frefi hello me ba cho din ba bia frefi hello me ba cho udin ba bia frefi but me frefi Nana Ayerekwa efi this is the name yo nana etio me say na me sira de man say na me everything to no mo no say man no kwatsen me amodeni nyansa yeah that's it that's yo but me in every so say uni abia hwere nyansa hoden de ema na no pay also betimi afre na yetwe ne tel na ya sorry so yes bacho Mr. Low Radio no kra na my feedback pa bomadian low radio no anasa twon free ho na gina nchen kra na ento nka aha wodi ni ba bia frefi ye bacho wa frefi kom na pinto mi frefi okugwa yo na etie o ye me papa ne Kumakum Baffour asare me ni nua no ne yeto ye tie program no na de dika nyame nchira no o mani nsusu nyina mram nipa biara obefo se bi ade oye nyenyi no Nyankopon fa ne benkunya de yammo no nonko ne ni se de okoya yadana nasi nyame nchira no pa de o kan nyina ye no kware enti Babia obi atie ya na so tie na bia no yene nana nenam yene nana ko babia ye jenidi ye wine wa ya de nyame hira no na onye nyamuro eyiso ye dase back pass ni bia no so awan so obeka bi ni pa mo cho say bra to wa kan ni na a che me se e fami nana Sereko Ayerekwa me so me papa no me se nyame hira edemano nyame nkoso ni so onim die bebre nyame di nyame hira no bebre are very smart ye nyina ye nkla yo fia se ye nyina ye look up to no ye hwe se ye be nyini ababe ti so no nipa bebre hwe so bi nyini ababe ti so no ti se ubo brapa no bi person nyini be ti se wana se wa really a very good role panty ni ebe kan se nyame hira no on tunu kwana so bebre ne nsi nyes kan nyini nso mehwe ni bi hello another bypass ana bypass nso ni yo kaza yetio me ye frame Ascobic kaza yetio Ascobic obia ni me ewo akugwa nana de be kan se nyame hira no na onyi na yetimi nye ohine bia ati so nana anka AKUAPEMFO yebekọ anim yetimi nye ohine bia ati so no anka yebekọ anim nti na be kan se nyame hira no na onyi man dan wase where the bypass the bc and obi frozen nyabinka oma haja kala no e ba cho also betimi afre 0551667755 0270191971 within baby afre fi
Me pacho your friend me brought you. Ekasa fie ukugwa. Bacho etio. Mr. Kakra me so meka fa na ho ne say. Na nankranhye ni efutusema a wode ma ne mba anase omanfo ne dom etie no no. Enye me nwanwa se obetumi aka ne ye chense. Because me ben no anopa awia ne enumere. Na ye nipa se wo ben na enyo bi ena beka ne ho asem boni bi a kyerɛw na watie. Esan se nipa de nya wo ye no ena nyame ede fa fishirawo bimre a me ben nana menye futu boni bi infi ne nkyɛn da asama abiri bia ɔka kyerɛ yen ne se yanhwɛ ya kwan ne ya namon tu yiye na se yekoye biribi etia obi wombre a watu ye hofo na yentie de a ɔno ankasa bɛkyerɛ yen se police ede ya kotum ama ye de teni yen nti abiribia nana de oyenipa wo a wuchi no umpana sana otang no I think say na oredigi ugri na wa obeta atom nyi say dia nana efiho na mekasa oyeni papa ye nyina say ye hwe no so na ye tutu ye nyema yie ewo kumankum achi a I think say ewukugwa ne yakuya pam ni baby biara ye beko no inshira bedi achi nti nyame woka ne sɛ nyame kɔso nhyira nana ɔntene ne hye mu na abribia ne susui a ɔwɔ ɛyɛ ma nipa no embre mu ma no nyame nka no medam ase ente also betimi aframe sɛ aka frɛ for baako bi na yɛ sɔre so a ne sa na messages ni bi aba na ente okay yɛfa we na yɛ sɔre so. Okay. But you didn't buy beer free. Pacho Bishop New from London. Bishop from London. And London to say. Me Pacho London Boko na Monswe. Nakopo do mi guso. And I paid an 8 you. And now grow or come my Maya de America. And Kupu in Shroud. Who's that was in Yamin Shroud pa? Be sure some more from Mudina and what dancing. I'm about say Bishop young, or we are young. I'm a man here. Na de meka se samro mudi na machi no omfa na nana mo no no mo so da chi bia no ombetro koman ni ndi omwa dansie mo bia nkoye bia nsese wede waye se nana bo brabo ne a akamye so mo tumi ye de enfre ememrante a ya ba ohu ye fa na nana mo ni tutu na nana mo no se be ye a da chi bi so obi a betro koman radio no so di adanse pa Kinto no free kugano michiano no man na empeno maninye kinto michiane pa medase also ye medase ana na pay say ofreno ye de besia ne sana yetimi asori sutew enti anapay asidan kwa ene ye de ma mpani ya itie ye krotini akwamu ankobia ene jase baby bia ofrefri ye fa we na ye free we am se we ye fa bi na yes, answer. Pacho Odini by Biafrefi. I think say call on hold. But Odini by Biafrefi. What is happening? Do we end it here? Okay, but Odini by Biafrefi. Michael. Okay, sir, free. About the don't pass. Yo, Nanette, you. Yamishan, because Imagine I own Nadia, Amubia, we are from Washington because we are there. And there, all better than the Naya, Yamishan. Not to say what I say with you. What to be our emblem. No man and Munam says anything to us. We want to forever. Yes, so yeah, that's it. Yet me for free phobia be ready the basic. Na panisi na da ekosi ya ne pitri yet me akoptoa yenwuma hodo eso. Enti medin e de Kofi Ansong Baffour KB anapa kwase J and Korea Jinamuse producers. Kevin Namponsandi and Rasmus Dako, Samuel Akwa, and Listowell Emmanuel Osei. Sarmanti and so Muboa me Bansan and Becono. Had the Oba na betina kumyum say, as na Beconia Boa Budia count, and Nana, ye Boa Budi,
yɛsɛ akonwa de otem pa na kwapema mu ha wo ye lifetime achiever sɛ wabraba abo yina no nea yagye atum sɛnhwɛ sodie na mabu no betimi asua bibi pa bi de afiri mu enti anopa de asedan kwa na yɛde ma wo abrani abra no bibi kyerɛ nso a wayɛ patron yɛbɛba na abɛgye nso agye nkyerɛ ene unyansa hye na yɛtimi de station apim akonanim anopa yɛda ase ene wo bre ene wada agye nana yo yes yɛda ase ne yɛda ekosi ya ne pitiri yɛde sia ne sa entina nanwom no eno a ne yɛde sorry so Radio George first. Nyakopo shwami abema bi aso so nte ama me nhira ne nya wo de ema ne nya wo ya Nyakopo shwami a se bi o onye obi bi maame de o ya na ka se yeho shwami a na wo shwami bia ne bia den aso so na ai comment adwadwen pa na ema ne nya wo de Nyakopo shwami sa alatafo social oga na God bless you Nyakopo shwami Ghana need you say na mo nyese nyese kadru bi no akoje enyese toto ho sa esuban no enye yensa ebebo ya no pay ye ka o se on se ne makoe no Reginest o krema mu the nature on the 16th of April it's a Saturday and you reno sia pepe regularly 50 Ghana cedis VIP 100 Ghana cedis yeah masaka kra drink welcome drink yeah my finger foods. Now they are transacting act no. Easter on the rich. Offer up on performing live. It's a Saturday. Oba to tell you when we be Jazz Kings Band, the Bonachi Domo for Rampos are all for real. Live in concert. Oh, okay. I do chrome. No prayer woman is I gonna for the last minute for do. Ticket on the bar do maybe say someone no pay the biaba meka ho no and chairman nyanza o. Na a limited seat. Limited seat na no da no biaje 100. Na kakro body so jama 50 ne bar yesasa ama no pay the biasa begum na o be twen na be na me pa cho na na ko rebi ho kwese je bi ho kwese je ento ticket aton anim ha ma currency kan hye no ma chemi bi ye nche ohwe braha ne beto de so Udru Regency Hotel ene kane o credit district assembly ni dia ne mhwe a obenya bi ato ho Oba Okuma radio obenya bi ato ukọ eye manfi total service station ho a ene so obenya bi ato Present 244333373 another 5033377788 Legend Tremu Oba so sponsor so akwenja ewo ho ma o I'm gonna make you fine, cause you must sunshine. I'll never let you go. I'm the right life dada. Everything they do, I said I'm their father. Now you see a complimentary ticket. Promotion. So baby, don't you? Over share so betting me to I am farmer. Or you're intimate or this one day and a dema womo. Just be hard. Just be on the watch out. All the money on the man for some tickets. Complimentary tickets. Wow. No, don't you? Oh, Fred, we need tickets. Just be hard. Now, make cow say, Okuman, a year Easter, the package be naba. Just be hard. 10 year Okuman Easter Festival.
2022 deɛ no tɛnie ɛyɛ afie da ɛbɛyi ɛnɛ na wɔtwe pɛpɛ yɛde ne friend Akwaba night ne hyehyɛ so yɛde superb lounge for opposite major pharmacy opposite brackets ɛtɛno ne yɛ Akwaba night I don't know chenchenche pa on me bɛyi sɛ nyina ɛsɛ maba yɛ Akwaba ukɔ ukugwa ukɔ dawu ukɔ gyina superb ɛhɔ ne mu Akwaba na wanya brace obi na afɛ obi a wato aso de akɔ ɛyɛ Akwaba night ni wia chenchenche pa o ye wia na ɛno yɛ fan live ɔwɔ Kuma radio ni so na memena da ne de ni akyerɛ ɔkrema mu ɛno na Easter on the Richness Hotel ɛne Kuma radio abomu ɛne saa chenchenche Fraposa live in concert supported by the indefatigable Jazz Kings band. Never powerful Jazz Kings in a question that Queen Kwesi band no so also dear good pen the ever powerful question that Queen band no I don't know any small cry. Na kwesi dane so no I match ne was sorry and no idea wa hadada and then ye pajam zebi so srano pa ekohia anwumre na ese no so no etimi ye concert chenchechi te no ne Christo sorry okuma Christo sorry concert anwumre no num no eno so no Hanamafo Meriganza and anana ya wasare pa kwesi ajei pa K Junior Gifty Olamte and AKUAPEMFO kwa sa fue nyina ebe bom na eno so de agro chenchenche pa to dwom na handkerchief ne ayeyi ene chese Mibahini David Sayad not to form na yeda Nyankopon asese wode ne ba ne bia oje afore yede ne ma yen na enu akire no owuye no man so fra wufom no man ne da so se da ma bia no yebeko osoro ahenie no ebeba na ba beboa yen na ye ho ayede atimi atoyen. Just be happy, baby. Don't you worry. Just be happy. Yeah. Cause all the money on the bunch is gonna be yours. Na Jordan de ye ni kire eye PCE kan PTC park ne so. Ho na ye ni press bi asafo no ye di ko jam de picnic. Picnic agori ahodro ne odo we di aduane aba we di say na ludu lime and spoon any football ne volley no ni ade oh je say mate alokoto so that ne itwane sa and then nyina be ba ho ebe kama tag of peace yenye tag of war tag of peace ne nyina ebe koso ewo dwumadie no ase bomadia ne fresh 0266 200 222 0266 200 222 and 0265 200 222 0265 200 222 na sponsorship any chemu bia ohia no na ye dia ma o yes sorry so na nase na no adane papa opani Asante Boatin Asante Boatin asana MC atisa na ebeka there na mo kan Mose na person ka MC aye bia na de we na mo kan ho asemi na ese ye bi wo wanim yeah eye de we ya MC nana Isarbrempon to sumienu nana Isarbrempon no ye ukugwa hene na nsensem bi esia ma ofre na abusuafo e ka kire wom se esia no ne adu no ompese obedi hene ne bio tohoro ne ho wa ohoro ne ho e ma na abusua but yante wa bonten se nanan okuapem hene eye no apagya no ye no apagya hene of okuapem enti se ohoro ne ho te na abusuafo a apagya hene of akuapem no bi ante se wa horo no ho enti no yo hene kese pa ene okọ akra na yebeyi no 28 yeah busumi ya ni 28 no Easter chipe yo na 29th no ena eye amamre kese so bi opese obehu senia ohene to ase wa okugwa amamre ho no oba 29th na obehu ena 30th no
and no dampem and so be a year and first night Sunday no so no and so ye sir into obi o person who amamre party omra 29th no me hwe senia HENE twice wo kugwamema amamra omoye another prayer but that's any kaboya odia for me that's be Just be happy, baby. Don't you worry. Just be asidemwa na yewo yakopon ya adoma joda yebesenhia na se mekan no ene ebre hihia moayen enti joda de nsema Dr. Baomi akogina Pentecost okoka na ano no beba ba mu ni atretre mu na ya hwese mewom economy no se obehye economy no foforo tinada na wey interesting times and yebehwe na zeze ye bie yani ene ye bie yasum yeyi in fact yeyi yasum ene ye bie yani ena ya fifi yehunim ena yehwe enti yebedi won komo we de enye party yi asembia na communicators ni party apparatchiks asembia aden de Ghana for enye MPP economy Ghana economy ene be pese mo ze ejina brane ejina sen dollar ni jina he na no ayi this etogu ayi mu e the request about Jimmy say this can be ka ho me talk akra kwasi kwa ha ne haba no be jina ha na nsa hye botum na obeje e ka ho asem ene dokro dra he aburo ya he kokonte na moto no abrama ma ho ya he ene e be ka ho asem say etisen na no ada lorry free tutum sanse to petrol mu a spare parts import duty num ni ade e be kan nyina ho asem bisa say economy no we de be hye no foforo no ye hye no foforo say no V8 no so saa na V8 no petrol am de gumu no e be kosoro maintenance be kosoro uko gamot total ni adade kosu a ya je 10 je 20 na no ada na do kofa Emirates a de ko ye pasi lebi ya and also all called the ayine ko private and AK ko ka say $18,000 a ye say dey ye be do mu asukọ ni ahwe ni nyina mu asem say so yes fast seat better na if I see seat bet ye nyina ache kom so obi na mu wiem ye say ni ada the president is the president, we respect him as such but you know plan ye will be ye dey na opon wi an ko fu be fa de ko yi ye dey na ye dey Monto sani ebia na opon wi amokra beta ma Liberia fo monto eni efam so no koto ne eye of fire wutimi ye enu si ho yesi protocol so kire say president be je wutimi ni ska ese e kwa na ba ya beka ho asem joda Yesu ama ya beka ho asem ya kramo Señorita, mamalita. Pape, ubara huwa pete matati yaka. Mima pudo na mafanu. I am ido. Try. Na Jimmy say. It said, I need more. I don't need more. Baby. Say you can say Dominion Herbal Powder, Emma immune system, and then Quabo will nip a drum in the yet. Then the senti, what I did, Yarosun Kunimua, and what dance be new. I don't dare fine pa, Manumbi, Tina me do one dancing, and I say, me say Dominion Herbal Powder, dear, Ninia, and yet a month for dancing, and a bacon fool. Near I yet a nipper diamono, a bro madring, and a mentias so, and my Dominion Herbal Powder, and Pau de Biarada. Someone at the honor. Dominion Herbal Powder, and once one you will sue share will take up. Now that trick to us. Biagumu, what transit yanum. What we Angels Dominion Herbal Center, one cocoa and a diaba, a PROMOTIONAL, a baton more monufo, and in Quadawi in Field, you do one come home. Do 054 315 8195. FDA, Aji, a gradient crack to ye atum.
achawadwo enkrofo yɛ timhwammo ni ma me de besi bidan nyina na o ma ka chama me sei krachi ada wo yɛ hoho wo akuapem ha wonti ajapa yɛ construction and general merchant in Ghana eba quarry block 5 inches another 6 inches eba sand block 5 inches another 6 inches sana hollow block 5 inches another 6 inches tie sa wo pɛ abo ede asidan sa wo pɛ anya ede asidan sa wo pɛ nsuo ede akɔ side another binding wires eba building materials dia wontimi ntwa ajapa yɛ construction and general merchant wonta esa ne sɛ omo enema discount ɛwɔ adeɛ bia wo beto bia wo ma so ɛ cement kura deɛ enkoho water cement num anase miensa kura yɛ de bɛkɔ akɔgya free delivery wobɛtimi afrɛ ajapa yɛ ɛwɔ 0244 719814 0244 719814 ɛba iron rods aboɔ wopɛ anwea ɛwɔ rhino mu ana tipa mu ɛba kɔwi na wopɛ ɛwɔ track mu anase tipa mu a ne nyinaa yɛyɛ supply nyinaa bi wopɛ stone ɛwɔ kia mu ne nyinaa yɛde bɛbrɛw ajapa yɛ ɛwɔ dew akuapem wɔ bɛndew filling station no wobɛtimi afrɛ mo ɛwɔ 0244 719814 0244 719814 kayo sa wo ya party engagement aye anase bi biara wo ye bia wo hia live band ajapa ye san wo live band na omo be hu nnwom amo feel te ajapa ye live band na wo beti ne de yie abusua wo betimi afrɛ ɛwɔ 0244 719814 ajapa ye ana adanzifo ne contractor for adamfo money yo hey money yo. Yes, it is Saturn rolling on the 16th of April. This Easter got better on the mountains. It is Mr. All For Real, Oforian Ponsa live in concert this Easter at Regionals Hotel. I do come with ladies and gentlemen. Save the date, 16th of April. Mr. All For Real live in concert at Regionals Hotel. Regionals Hotel presents Easter on the Ridge. Date 16th of April 2022. Remember, the rate is a cool 50 Ghana City regular, VIP 100 Ghana City. Remember, you can come with your loved ones. Let's shake it out this Easter. Performing live alongside is the Jazz Kings Band. Jazz Kings Band is going to be live. So we'll be taking to the Biatwa. Bra Okuma Radio, Ekropone Krapem Amamfo, opposite the Parliament Sport. Regionals Hotel, Edu Krome Krapem, opposite the Old Okre District Assembly. Manfi Total Filling Station. Wasa Ebekebi Woho. For reservation and ticketing, call the following numbers: 0244 333373 and 050 3337 788. This event is being powered by Okuman 97.1 Radio. Come on, come all. Let's have fun. Let's have fun. Say you cast a Dominion herbal powder, Emma immune system, and now in Quabo will nip a drum in the yet. Then the senti, what Teddy Yaresun Kunimua, and what dance be new. I don't dare find.